Abojum, Natia, Appiah for the Cabas Miaquano. Yaba one qua, Otumfuo-Asamang pa. Nyansapo when in now, Arafo ya mamu nyina kwa abadem be Nyansapo kasamfo ni Nyansapo no wade sese san badwemba sabe so hwe abase a ewo lik Bosomtwe ewa santemantem ha Bosomtwe mansirimu ewo ena yewe ni nyina eye sabie konto amamre se efata ye nana oye ya asehene sabe efi kakra wode aka nsuo no nenam so amopem so ne oti okrawia ni obrawe maso etuna chiame enna bofo se wo mmara no meka ye nana okogi esuo adugima odika ya Asamang kase Manhene ho no monye amamre ayewura so edi ehye se ne amane yakwaso bia no ba da kan na boso na Manhene so matena ase ne tue bia so mo ye dia so bia ba no mo dia ba ani hunti na mo twa na ma ma be ha ne ana ye mo ba ba ana wadaro ma aye no kure be twa makra na yewura ma ete se asuti se ade are nana ya asehene akoye no entwa yi ti na se ko yewura obona mane obo yewura mane no se aya foforo nti sa na tie dia amane kwa so ana nka mum wonu suntu mpani ko du kuma se o na amane bi ese na Manhene betimi aye ya dia asumdwe ba no ani hunti ana yesu edu ase ye twa monim na mo bidura tibi obi ya na ye de nyame so ase Otumfuo so ade mutata oduma bidu kudu ma so oye no ai tayi ko Otumfuo ni no se nda ye bi bidu ye fi wona fi se no na mo twa ye se ba na ri sa de fi wona na tabia so bidu ya fi boni bi enya ma ti gada na mo ni o so fi ya ma na no mo ya beti ama na na Manhene ati one ne wofa sano pe mu hu ye ne a boni bi anim yewura ma Otumfuo ema ya so te se na Manhene de asembia betu nanim efa nsuo hu se na ya asehina oba na anu wabetwa wabeya de wa ha entwe wabeyi musubane wa ha enti wadbeto yewura nim enti yewura yi na chairman ene na bempon se yemra yemeka na Manhene ho na yenyi musuo no fi ho ene no wofa enti anope ye kagu mu na me adom akade ya se yewura de ma ye nyina wo de ama ye se yemfamre na Manhene na onyi musuo e mama tina no pe ye bai na Manhene jan agunsa wo funtum anye se ono so ye anye ono na Manhene no dia okoye ye friend no ho antentam chegobo yewura Manhene yewura so tie no so da bi yes ye na ntwa yi tie mo keka mo we ho akade sese de ko nyina wa ye ho aye na aboa no e ba na nam dia ba se ka ho na yi musuo na pepa de yes ni nyina amfi no nti na wo kakra wo so de bi ano ko woni bi enyi no de ma bi ano mo akwa ba ya Abojum mo kama ko Abojum Natia Appiah for the Cabas Miaquano. Yaba one qua Otumfuo-Asamang pa. eje se de mu hu ye na amanebo a efi nananum a wonu fi opem so asoe na bofo tu wo mu no ena na wo mu ne nananum a wo mu abase ne titiri wu nana okogi esuo edugimu odikan ye Asamang hene na se Manhene wo no ena na wote adwom mabo amane nyina de adure ye eye amane ne amamre fofora wo no mu eye de tie ni sabie kroto ansa na de bechi ye ama se musui wo mu ekuye ewo lik Bosomtwe mu no asuo tade mu no sabi obi a woni oba ehia anabia no emfa ho ene wo hene ene odibrese ne siti bia no emra ma kwan se wudi akire bi ni nyina mu no ye de adra ebo moden ye ahemfo ni nyina ho na obi obedi akire bia e de boforo no That's a me wadaro yes me akopeti ye Rama, I'm not dressed up to say, what's a quadrant?
na yɛde adrana wo horo mu ho apepa mu fi atem ho ansa na makɔ yɛ nana ɔkɔgye asuo adwugyima a wodi kan yɛ asaman ehene anase manhene wɔn na sisi aduru no so a wɔn de adrana bi yɛde fefa ne komu fa ne mama so ne nsam nyina mbonse yɛbɛhwie bi na yɛde egu na ne nyinaa ɛyɛ ɛde a yɛde ma kwanye na yɛde atena nanam ho ansa kra na wɔn ti so akɔ na afei amamre no ho amane no makɔyɛ Buano miensa. Uweze do dikuwa. Do ko ano ye imprensa. Da bigo no wodu bwa no. Musibia sambia adia ye pon bia. Tabu. Na fe fasara. deɛ na ɛma tete ɛyɛ tete ne firi ne ebesi ne ama asante ɛda so agya ne nam no so yɛ kɛseɛ ni bi ɛno no nananom aba sɛbie nkɔntɔ wɔn gye wonya twedi ampo nyankopɔn di nso amammerɛ ne ho amanneɛ nso a ɛsɛ fata no no ɛno nso wɔn mfa eni agro sɛdeɛ yɛde ato wɔn anim no ɛyɛ suban a yɛasehene ɛkɔda na di a ɔbɔ musuo ɛno nti na wɔsɛ nananom kɔyi musuo na asaman ɛman hene nana ɔkɔgye asuo adugyima odi kan yɛ ɛde kɔto ne wura nim ɔponsoɔ na nam so ma ɔponsoɔ atubɔfoɔ ɛde ho nneɛma ɛde akɔka ho ɛde ama ne sɛ ɛne na nananom ɛnhwɛ na wɔn ni musuo na ɛwɔ hɔ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔfoɔ haw ɛne yɛ ne bia ɛmmerɛ asanteman ɛno nti na nneyi ma wɔn sɛ nananom nyinaa nana ɔkɔgye asuo adugyima odi kan wɔn na wɔbɔ ne fitaa mu ɛne nananom ɛka ne ho a wɔn bɛkɔ akɔtoa so na wɔn akɔ akɔyɛ amanneɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛbi asuo bosomtwe ɛnkɔnkɔfa ɔhaw bi ama mo amunim bosomtwe na bɔseɛ ne ne bɔbrɛ ne deɛ sɛbi edin na ɛda so no koraa ekyire mu ɛyɛ bosom ɛtwe ne nyinaa ne akɔkora abɔ mpe a wɔde ne krama ekɔ nwura mu adabɔne na wɔanya hwee wokɔto sɛ ɔtwe ɛba no yɛ sɛ obeku na ɔkɔto asuo ketewa bi a sɛbi ne ohu aseɛ nyinaa enso ebrɛkɔ no ɛtrɛtrɛyɛ na ɛyerɛyɛ ɛbɛyɛ kɛseɛ sɛ yie ɛno ɛne nam so ma yɛto ne din sɛ wei deɛ ɛyɛ bosom twe a mabɔ no tofa no sɛ wobɔ mmɔden na wohwɛ nyansapɔ yɛ sɛdeɛ ɛsi di adwumadie no a yɛakyerɛkyerɛ mu ama yɛhu kwan a asuo bosom twe ɛfa so na ɛbɛtɔ asantemam hanom abɔdeɛ nyansapɛ mu nso hwehwɛ mu ɛkyerɛ mu a ɛboɔ bi na tifiri so bɛbɔ hɔ nom a ɛma hɔ no ɛdwa yɛyɛ ketewa ɛhyɛ aseɛ a ɛno nso apaapae ɛno nti wobaa bibirem atɔ ɛma nsim ha wenkuwa ne sutade a ɛyɛ ɔbɔ adeɛ nsa no ɛkan sɛ the only natural liquor ɛno wɔ bibirem atɔ ɛma nsim ha sɛ Ghana ha deɛ woyi bosomtwe a ebi ne baabi abi nti nananom gu so a wɔn boaboa mo ho ɛyɛ ahoboa ne nyinaa wɔn nyinaa adra yɛde fefa wɔn ho wɔn maso de bi bɔ wɔn no foso ɛne adeɛ ne nyinaa ɛka amammerɛ no ho amanneɛ no asɛbe yɛde te nananom ho ama wɔn motumi anya kwan ɛde akyerɛ bie ama wɔmakɔ mɛde kaka ɛde akyerɛ wo sɛ wɔnum de yɛtumi de yɛ nanso obi a woyɛ ɔhene o woyɛ kwakyame o woyɛ kontro yɛ akomo a wotwa kan wɔ adeɛ mu a ansana sɛ dwumadie bɛba so ne yie no wɔne ɔbɛhyia na sɛ yɛ wɔyire o sɛ yɛ hwan o wo de woyɛ ɔfra wonni akwanya sɛ ɛwɔ sɛ wotumi na ukobie na akɔyɛ saa amammerɛ ɛne amanneɛ bi ɛno nti wadaroma ɛno mo nhyɛ no so na yɛnhwɛ ne yie ɛwɔ hɔ nom yɛhu sɛ yɛnnua ka akyire Kwame Appiah ma mo remfi ha a wɔnie ɔno ɔka nananom ho a wɔyɛ ɔhene prɛko pa a ɛnyɛ asɛm ketewa ɛno nti na ɔdi amu nana adeɛ mu oduru no nana adeɛ mu oduru no deɛ dodoɔ na ɛde kae ne 24 yɛ kodi bronyu wɔn ne bɔ saa nyom no wɔka ho bi a mu sɛ no nso abɔ no fitaa mu a ɔte wɔn ma wɔn hwɛ sɛ ne bɛyɛ a wɔbɛkɔ akɔyɛ amammerɛ no ɛnkyɛ na yɛn nyinaa yɛ de ani ɛkyerɛ nsuo n'ano pɛɛ yɛwɔ nsuo n'ano yɛnso yɛnyɛ nuri yɛmum no yɛbɛbɛ nsuo n'ano pɛɛ na yɛakɔ akɔyɛ mɛdi ka kyerɛw sɛ aha ɛyɛ abaase ɛma refi sɛ nkurotu a na atwa asuo bosomtwe ho akyia no na ɛdɔɔso paa ebinom ka sɛ 24 ebinom ka sɛ 26 ɛne ade nanso ɛbrɛ kɔ na nsuo ne ɛyerɛyerɛ a ɛtrɛtrɛ no ɛtu nkuro no bi ama ɛnɛ no akɔka kakra bi ɛna atwa nsuo no ho ahyia ɛwɔ hɔ nom a ɛnya asɛm ketewa yɛne a yɛkɔ secondary school to so school na yɛkɔ John Cadet nya akonya no deɛ steeple chase yɛnso akɔtwa nsuo no ho ahyia ama ehu sɛ ne nsuo ne kaseɛ ne tenten ɛna bɔseɛ nyinaa te a ɛnyɛ asɛm ketewa ɛwɔ ɛhɔ nom enti asuo lake bosomtwe ɛho ɛna yɛgyina yi a yɛhwɛ na afei ɛnɛ
amamre ne amane ni nyina no nananom ahwe ne aye ne kama sane ebe ya enkofo haw ene oye ne bia emfa emre asanteman ene sebe bosomtwe emansini a ensuo yi bititiru edemu e ma remfi se ensuo yi ade ba ko de boa pa ene emu empata ene enya asem kotra ye frɛ nkwa bia bonsuo ata entos meko ene jeni ene de kampata ehu na ade ya aduane bia otimi didi se ya mpesiu se ye dokuno otimi didi a afi bia ebro base ya eno nso eba na sene ebeye ne nkofa wo haw bia emma no ntino na ewo se nananom hwe na wo mu eye mamre ne amane na sene ebeye a enkofa wo haw bia amane mpata no etimi aba kama Agrava. Não era o show, você não nos concordou com a boca, como eu ia dizer. Não. Agressivo. Daniel, aseda na o musu yedi. Zio. Lefa akuma onene abufu bi. Zio. Eti stress. Zio. Obi ampe. Komfa komapa. Zio. Komanitum de fita. Zio. Ni ado. Zio. Ni efenko. Ni ayo manan ko pepe mayina. Zio. Sebona nam. Zio. Ni ankambo ni no boye man. Ba sebu. Zio. Serious. Azeru. So asra botra ni nkambo mu. Bi shi omo ayi tutune. Ko ba na so obefa. Tia. Oba kwa na ko fa ni. Serious ya. on mo bi pene eti abusua eno no ewo ho no nananom guso a fedi amane bono aba awie nchiremu aba amomo hu nti mo se wo mo mbedi achi beko bibia no wo mo ena wo mo ka ho a wo mo eye wo amamre nti boni beka se Lake Bosomtwe is an important natural culture and natural site of particular relevance for international conservation. It is believed to be the result of meteoritic action about 1 million years ago, when a creature formed by the impact of an asteroid gradually filled with rainwater. Say the medical aka ediachero no. Isusu se bibia your friend say meteoritic action. Eno ene fire. Adia your friend say asteroid. Eno ene creative amenyi eme beda wan kakra nsu abeguma amano abaye kakra kasa e wo no finsia best of people ba ko achinyi 1 million years ago. Let's nsu beda ho no enye ne afedie nananom ebraso se e wo se tutene na yedi yani echiremu na yekoye amamre no se de mede to wani no obofo yi eye otwen no wanya antelope no nanso obo modern tweben nsu no okonya ampata ewum eno no oyi bie de ma ne kraman a no one ne enam no kraman ne reye wayu wadi bi afie e de baba kire mpanyimfo e wo ho no afie won beko bia ne na etre e wona bofo yi kwakikire na kura e ma nipa e hya ase se won betra ho no ma ene aye kakraka oho enti asuo bosomtwe no ne din anase ne brofo mbeka se antelope god eno ene bosomtwe no ho nsem kakra e wose yede ka ho na yede emamo hu sane ensuo no esi etie e wo no ba bia eda pa wukwa kopie mu a wuni ye pa no eye bia ya ye frɛ ne se abono eho pa na beka se unipa edi kan esettle ye e wo no ekokotena ase e wo no ma enye asem ketoa enti so we just for the first people settle at abono where the aduana who migrated from Asuminya near Kukufu inti womu ye busua womu free aduana ebusua no mu a womu free Kukufu and was Santemantem ha Kukufu in the Central region of Ghana and womu ko ye umudika ekotena sa abono anokosem kakra fa ho ena yegusua yede memamu ewo ha no imprempren die omanhena odi animu ama womu aye sa aye amane ne amamre yi eye asaman omanhene a wo asaman nana okuji asu edu jima audikan eniti nananom atiesi kwan so a womu ko na womu akwa akohwe na afi womu di djuma no sane ese na efata na aboa ama ankofo yone bia amfa amre omei so hwa afe apemdunsia aduanan enwotwe no mu
1648 ye ena saa obofo yi okoye a wode nani ekuko hu saa anwade a ene adahwa ama akosi burani kukuru krakra eba asanteme mu twamu ekọ Bosomtwe emensirimu ekomu ewa abono ene ni nkuru tu atwa nsu hu ahia se wo mo kọ no akwakohwe ebi ya abono ebi ya nkase ebi ya abase ene nkuru aka ni nyina etwa ho ahia wo mo ekoye saa amamre enti nananom adua duru hɔ a baabi a wo koye no no wo mo duru hɔ awie enti mo bianhwɛ je eba bekoso amamre ene amane de ebekoso ewa hase afi ena ohwa nananom ewrem na womo akọ na afi de womo akwaye anope ya ibedue ne wo se nananom si ntwene so se de tete no na nananom edikasa ediche omanfo no ema ochiame anase dawboni ekọ na okobo dawru mamrante kwa a etwa nkutu hu ahia no womo ba no mbebo kwan no ta pepepe ena womo beye nana okuji esuo edugima a wodi kan asaman manhene ono ena mo se obofufu mu a omu ewremu nti ura na omu wremu akodu biaya e wo se yesa amamini Abusiana enono mohu enkoko ena afi ye hu se nentwie pa kese ba ku fita woka ho a wo mo kona hwa na kyese nana obi be sasa adai ena nana okoji esu edugima odi kanye wona edisa amamre ni amani enim nentwie no so ye hwe na chacha enya de keto akora wo mo de ne besania na wo mo de nakọ ni nyina ne se nana okoji esu edugima odi kanye wono ene ebeka se ensuo no ehye ne nsa na ohwe so se ne beye eho amane ne ho tutu bia no obeye sabie ku to opemso de ade nenso no opemso ani baako wontimi mfa nhwe baabia enu nti wo ba santime ma no ma baabia wo bia no no ayiyi empanyimfo mu tuatua na omohwe na omu sina nemu pepepe ejo enu nti na eni nana okuji esuo edugimo di kanye wono na hye ne nsa na afei ena amane ne hye ase ankasa pa Wada njamgia tram kokukuru suno kukuru dia da mremu wada kwasue agre abine akuye wasiye wasame wasafie wasmutuma ba bremi o wasina de ni o wasina asema ba na ne bia ba biem ana Bosomtwe wada nsa ana se kan ana ba ane tuo ene bo sei ene moja pa nyuni sei ene sutrasi sei sutrasi mo moja ngu o sei tu ya sa ku moja trada akọ ni aya me ye o sei tu na ma pikun si ni pa mu o me mu o amagin sabi aburu
Sabia Buru, Sabia Brow, or Satu, the body of Baku, Bosomtwe, the Mamma, Bako for the bottom, come from. And then ye can't a sober sorting abaquasem Kakrakwan, a sober sorting a fast one, a better sentiment. Nay, as a mine bofo, and now will be a higher hunter on the Roman or Nam, the Kumunua, and no Kuhun should taddy say a tie baby. Now should taddy or Kuhunian. Na mpata ewuwom esenti daba kon ko hunu ye no hunu mpata no anko ho edi nansa osa akoye ne nansa so biem osa akoye ti okowuram bia se ne obofo bi ekowuram akrama di na chi no oyi mpata ne bi e ma ne kraman ewe kraman ewe ye no wangu esenti oyi bi okobo ne yira mane se de makwa ko hunu ni o na ne so ma krama bi no wangu di a ibi brefie oba papa no no into yibi di bafie ombe no aduane omowe omangu eno yibi e de be kire asama hene se adiama kwa kohunu ni ono so we wangu tafe nsuo na ye tade kakra bi eta ho no bre bi obekọ obo ho ban se obeye nsuo no eyie ewumu a ana kontanse hene so ne bofo anase ne hunter obi okọ ahayo anajo nti kopie nsukuro na aso ewomu a ana manso enso bofo manso be poso bofo ono so ekokopie bia ekoro na akohunu nsuo no ti ekoduru bire bi ma sa abofo imi ensa nyina na ahantafo imi ensa nyina ekohia nsuo no ho emekoye ntokwa kese na nyankopon ne nananama da roma samai bofotene no ana hanta no okwa hayo no otumi kum abofo no mienu nyina nti ekwa asa no oso twemba beye ne dia obon ho moden ebo boso twe ho ban yie pa de ma samaman ene santehene na sabre no ohene a na wo ho ana bofo no a okohunu nsuo no ne efre akora bompe ni senti aha babia yigine do hwa no idina ode eya akora bompe senti won na hwe abasi dikuru won na hwe asone so e de ma asama hene ene Otumfuo emu ana atem fonso nu se bibia pie e efre no bosotwe nti wo so ba abeko ho tokọ no ma ba abeje senti se tetene de eye ko na na edidi bibia nti onya abeko no defeat a na kire se ade no wo no na be ne dia nti ye nananom enso amakwan ye 1665 ana sa kun ekoso ma saman ehwere adehye pa bibiri mamma muru mfisi maka chem se sa kun hunti ana ebenya akoho ekun na ma saman adehye nyina wui tenti so omuche omumu mienu emom be wuye ni nyina ye bosotwe ekun no ene kofa sa owu bebrebe kese ede bra samaman senti samama bomoden ene atimfo di boani ekun bra na omumu ni abo ekunkum adonfuefo no mene samahene ebekun no na sabre no yewuya ma ekoduru ba bi se afei
yemu aye ha enti ohina na wo ho eye nana akurejima nana akurejima na wo ye Samahene ono ene gina mu na wanyini pa na enso sense na wo ye warrior na wo ye kufuo nti wo kon one ne mema munum na bo ya ma adonfuefo no ewui emu ana wo hina na odi atem adonfuefo na no sabere no Samahene ne ahemfo mu baako ya wo ye ne nifa hene ono na chiraka sabere ene timi kokoche wo hene no etwa nti ne frɛ ne chiraka ono ene timi kokoche wo hene no etwa ne ti ewo ikuro bi a ye frɛ odompa sabere mko no hene no ti abonten to dame ewo abonten no onim se ne manfo nyina ewu maka wo no na do kokoche wo hene so kokoche etwa ne ti no ne frɛ no ento koku ono na Samahene ekoche no etwa ne ti nti wo hwa Samahene akyame pon ekuta yen a bonsi ekuta etire na sekan ka ho sabere no na etimi kon sa koden no ede je Bosomtwe ede ma Otumfuo se etutu ti free sabere no from 1665 ebe pem nne ana Otumfuo se etutu ede ya odi kan wode asuo Bosomtwe ede ma Samahene se wonhwe so emfama no ni free sabere no asuo Bosomtwe nya wahini bia de a so wahini bi tena baabi ka so na asuo Bosomtwe ne de a enya no kore na mo asuo Bosomtwe eye wokugi asuo Asamang Manhene ono ana Bosomtwe eye ne de a wode som Otumfuo se etutu nkura atwa asuo Bosomtwe ho ahia nyina sabere no Otumfuo se etu Otumfuo pokuare ye obo Asamang Manhene enso ebeto aso ade kwansini baako biara efiri Bosomtwe no ekọ efie kwansini baako ade ama Asamang